Aiko. Osa mo iko sa wo ye adwuma. Adusa. Disa wa jimi sa, it won penny. Ah, papa, so hard jire. Who wi ade ha ma che wo gusu sa be wi na mani maka ho. Why do too much? Ade. You know that? Yeah. Mama nyam lie. Da wona me no kasa. Ade. Eti abrapa mu di tikrom. Na de se se na sa yi no. Tramo no mo ade mo hu ya se abrosan na. Masa dulem na nimlem na nyam lie. Da me no kasa krate. Obi akokọ a wa ya no no wo be gina be wi akokọ. Na de akokọ we me ma me tu na bro ogu o ma me di bi. Wa ma me di aburo ni bi ana. Enyina akokọ masa. Akokọ na bedu ma me aburo. Wa di ma me aburo. Enti enyina akokọ masa. Be ne Jimmy. Me Jimmy say. Ene Jimmy de kwasa sama o keka akokọ na bedu ma me aburo. Enyina akokọ. Woni ma me aburo enyina akokọ. Obi akokọ na mo wi ano. Etu be fi so man kọ fo okura mu. O say. Me say. O say. O man kọ fo okura mu ya boda wuro so bia mo kro no okura mu. Na etu wote a wo wi ankofo nkọ nche se nkofo ne ma yira kro mu ano. O say o man hwan. Minim bibisa wa ha. O man kọ fo okura mu a minim nte da ebi okura mu a. Me fisa me ba okura mu a minim se konfo okura mu a. Me nte da tim se me nte. O boda mu ana. Akoda. Abodam krate. Be dwen na me no kasa menti bi da eja. Wonti kuremu. Meti ya ha ne wo me ya ha ne twa me firuma. Wonni mu se o ma konfo okuremu a. Da bi. Menti bi. Oh. Baba ni me no kasa wate. Woti wodi am woti me dis ma koso da. Wodi am na to me hu. O pa fansa ka. Me ma de me hu. O pa sai. Me so de o pa fansa. Wa wi de pen o pa ko bi sa ma me. What could you pass? Wonni na do che no pa ko bi sa no. Masa, mama ncho ade. Wo fa ba ko bi no obo me am de to so. One year stadium. Me be head o fucking. Krate. One year stay me see head. Na do me wo. O ba do me. Na dia wo ye o ma ko fo ba. Me wa ka mi wulasi o. O ma ko fo ba te dia wo ye. Mama nya dia me ye na me dia me ko. Me ko bom eti chese wo mumi a o ma ko fo dia ba mu so ra wo nsuro. Wano ma me si bi nim me ti bi kro ma da. Wano ma ko fo. O de toto pan ko sa be hia de fo. Me pano ma to sa ba me hia do be ku me. Asa ye record bi da mu. Amano. What am I? What about man pa? Ozi ma to pressure ama. Me nya ore. Sa. Next time me guy pa o. Me pesa o ti ase next time. Ya wo ya no. Wo ya dey. So ya kumfu na ya dey. Wo ya dey. So say sakwala wagimi a penny guy pa o. So wagimi a me penny a. Me ho kura ate. Masa. Wan ya krum a won sene ya wate. Sa. Won sene ya ti bi hu me a. Twam wo tire me ka no. Wo be. Me no wo sepe o. Me pesa wo na de me fa ho. Me se wo te de me ye no krum a. Buani gu so wo tire me ka kire o. Wan buani angu so anhwe krum a wo panyi we me be to so panyi ba wan hwi a. Yo. Won sene krum ha. Me ka kire. Yes, man, you so me come see akakola wo ba bro me ha. Hey. Nti se krum ankola. Hey. Ati wanya ya srifi aso wan so wa wo ba. Wi ni we mu ti kro ba na kwa yie. Hey. Wa ma konfo. Ama konfo. Wanya ma ye busy. Oh, wodi am me nie. Oh. Wa ma konfo. Odi am. Ana ha kwa de se ja kunya ni ha. Odi am no di asem a me ye ma ade ya. O ma me nya. Ana. Ade. Nyankwada ha o he. Pia o me hira o. Dasibu. Ade. Na e bibi. Nansen. Ye fo ye da ha nmu yi. Abisimu wo no. Na akwa bi na me di aprapre o nti me kɔ na me ba. Me ba na be hu sa akwa ya wote yi ha ya edroche maame ya edroche no yi ne baba mu ayi a ne tifu yi abamu ayi a ne tifu yi password ya na
password ade why dey sese abemu anu woto me ho wo chen owia nkofo nkokọ na me kokọ me kura ne mu brim me hu no na me say ka che ayiko me kan ayiko ya manim akokọ ba ko dwane af manim obete no mani amanim bio asan ka ye na akokọ ana se hwan akokọ obi akokọ no wo wia o amanfo akokọ nana enie ma ekoso kuro me hu bebre ne chese ya na ya mene na ya nhwe ya na kuro ya sayo enie ma ekoso no mesi na nsa men kwan esiga so me ba ni atoye ko wa betue nkwan no ko abekwan na de ha me kura de ti kwa na dem nana me ba na abekwan ni abetue ko sa password na na yesa adwuma die ni kuruma kwa koma to ye de wo mu nyina ne se nana se na nana mo ye kuri enye se na nana no chichiri ko ani odefo ye hu bibi no mo bokuru ahintasem bi wo na ahintasem wo mu nyina ne se sa akoda no akom epese fa no nana kono kom sane ono no suma na eba ne so no suma ne ye kromfo nana kono so akom so krono wom say ya pensu di akom eba ne nyina ye different enya mo de ne bi enti eniema say eba ne ye akom pese fa no enti no de akom ato ye menim kwan a mefa so a mekọ na me ne o maame akọ kasa me ka chanse me be bo my confirm man yet wakati obi se kro ye atimu yi confirm wom hwe wotimi bie na no ka asasam ne kire wo wo se me hu confirm wo twene ti da just say asema about ya ne ka che me no me twene ho anam eti wo mu ade wo su kono ma me kra na o ma confirm me kra me suro no just so ne boy kro hu ban se be wo kasa obewu na obewu na se ne nipa kum de mekun nipa bebre no kra de wo me manifesto mekun nipa bebre so nana me nyama dawro ma nana no di mu afofi abante no me de me hu sinani na ko bebu ne kume na me so bo me madome ho chese nana me yusu me commission na yusu me commission a kaya kwa no komedi wodi am mo na mo manen ka me no ntem se de osi di matem waye wo ye de me obetimi aye manen ka me no ntem na mo o se konfo shenika na wa unity wo konfo ben na nimdim wo konfo ben ye te wo ka sa wa kan nyana na wo mu ade o anya boy na ye nana se di nyina me ye pani me kan nye wo de anya ne de wo nka no de woti bi mu de twa so enka bibia bi mu why na de manen ka me no ntem na mo me firi ha no mo a me ko nana di ne hu duduma me ko be ye kwa oni o ma me nya pam mo firi ko me ko ho sesi a why ntini me da si me sama ko emfi no wo de ho no kasa kasa emfi no wate yo emfi no